Ɔman adehye me ma wakɔ de ba Attention TV so. Ɛyɛ mo a mo ba mo piesie na natele na magye makonya kɛseɛ wɔ Attention TV so. Ɛnna megye makonya wɔ Attention TV so deɛ, na wonim sɛ nsɛm a ɛretwa gu wɔ yɛman mu na mede ɛba abɛso mo. Ɛnɛ ɛdeɛ na ɛretwa gu, ɛyɛ nsɛnsɛm, chieftaincy nsɛnsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ Fulani ɛfoɔ ntɛm ɛne ɛwɔ Bawku. Ɛna ɛnɛ mede ba bɛso mo wɔ Attention TV so sɛ esi deɛ nea ɛkɔ so na esi wɔ hɔ no koraa deɛ, kyerɛ sɛ Nyame ama mu a, nea ebesi wɔ hɔ no, ahwɛ Christmas yi koraa no, yɛntumi ndi bi wɔ ɔman Ghana ne baabiara bɛfɔ no, kyerɛ sɛ ayɛ sɛ nea ekura yi bɛmbuntu a ɛde bɛyɛ abɔ. Nti nea ɛkɔ so wɔ Bawku no deɛ, ano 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 ɔhye, ɛyɛ ogya, kyerɛ sɛ nea ɛfa mu ne polisifoɔ na Fulanifo ɛyi ano ɔhye o. Bawku kuro yɛn no deɛ, nea ɛkɔ so no deɛ, yɛ yɛ yɛda sɔre, yɛante asɛm po ano ɔden ankasa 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 ankasa. Mom yɛnkɔ na yɛnkɔ tie nea ɛkɔ so wɔ Bawku mmra ɛwɔ Attention TV so sisi. Malik, salamu alaikum. Na ɛde sɛn? Yo, ɛbɔ yɛ amaneɛ. Yɛate sɛ yɛsɛ Buipe mmabunu wɔn ne wɔn hemfo no ɛɛko. Ɛdeɛ na aba a ɛte ama mmabunu yi bu afu yi? Mbabunu mu, ɔmo kyerɛ sɛ ɔhene no ayi plot kɛse a ɛyɛ plot a ɛso paa ɛde ama Fulanifoɔ a ɔmo te Buipe kurom. Nanso no, ɔmo kyerɛ sɛ deɛ ɔ ɛ wayɛ no, ɔ ɔ na nankasa mu na ɔba kyerɛ sɛ ɛhɔ na ɛbɛyɛ ɔmo capital, na ɛhɔ bɛdane ɔmo capital no, ɔmo so ɔmo sɛ ɔmo ntena hɔ ɛnhwɛ sɛ Savannah anaasɛ Buipe bɛdane Fulanifoɔ capital. Na da korɔ anaasɛ in future wa take time a, ɔmo bɛsɔre aka kyerɛ ɔmo nkwadaa sɛ ɔmo na ɔmo wɔ Buipe, Buipe ɛyɛ ɔmo deɛ. Nti ɔmo deɛ ɔmo pa akyerɛ no sɛ Buipe wura gyina Paul ɔ ɔm ɔ ɔ sa saa asase na ɔde ama nkurɔfoɔ no, ɔmo mpene so. Nti ɔmo mbɛtena ɔmo mu so that biribi a baabi a ɔmo bɛtɔ asase a na ɔmo atɔ, na ɔmo ahu sɛ ɔmo yɛ ahɔhoɔ a ɔmo aba ɛwɔ Buipe mu anaasɛ ɔmo aba Gonjala mu a ɔmo abɛtena ase. Nanso no, Buipe wura gyina pɔn so ɛpa akyerɛ sɛ ɛsi sɛneɛ ɔde asase na ɔmo no, ɔno deɛ na ɔanka nkyerɛ ɔmo sɛ ɛyɛ permanent, but mmabunu mu nso sɛ deebi, ɔmo deɛ ɔmo gyina mu ara na ɔmo gyina. Nanso no, ɔmo ne Fulanifoɔ no ɔmo nko, na asase a ɔde ama ɔmo ɛne edin a ɔde ɛde ato so no, Mandel wura no, ɛyɛ edin kɛse a ɛyɛ founders foɔ din ɛwɔ Gonjaland. Nanso ntumi nfa founder foɔ din ɛnto ɛna wasa yi wasa akɔyi hene ɛwɔ ɔmo mu bio, ɛna ɔde saa ɛ ɛ ɛ edin no ama ɔmo hene sɛ ɔno na ɛyɛ Mandel wura. Ɛfa akyerɛ sɛ in future no, one take time a, ɔmo nso ɔmo bɛpere ɛwɔ ahenni mu ɛwɔ Buipe traditional area. Nti ɛno nti na ɔmo baeɛ a ɔmo bɛyɛ demonstration no. Nanso second item a ɔmo yɛ demonstration ɛde fa ho no nso ɛyɛ about development. Ɔmo se cement factory wɔ hɔ, shea nut factory ɛne other things, but ɔmo hu development biara ɛkɔ so sɛ ɔde kwan bi a ɛkɔ cement factory na ɛhɔ mfuturo nko ara for almost 5 years now, mfuturo nko ara, obiara ɛnka hwee. Ɔmo ntaale every 2 hours anaasɛ every one hour na ɔmo aba abɛ wata kwan no so. Nanso ɔmo kyerɛ sɛ ɛdɛn na ɔmo de sika no yɛ so ɔmo ntumi ɛnyɛ ɛndevelop community na anaasɛ traditional area no. They are not ready to contain them in Savannah or in Buipe traditional area again. Ɛna deɛ ɛma ɔmo bu fu paa ɛyɛ rural bank bi a ɛmo na establish within less than a year ɛwɔ Buipe hɔ. Sisi a no, ɔmo asi two anaasɛ three public toilets ɛde ama ɔmo. Nti ɔmo say they are even benefiting more rural more than the factories na ɔmo wɔ hɔ no. Nti sɛ Buipe wura ɛyɛ biribi a ɔne ɔmo ayɛ adwene na sɛ development ne mba deɛ a, ɛno nti ɔmo mbabu no, ɔmo mpene so ɛndɛ, ɔmo mpene so ɛkyina ɛwɔ Buipe mu. Okay, yɛda ase, Malik Gazari ama ne bɔ no na yɛkɔtie wɔn press conference kyɛmu tiawa a wɔde ma ewiase nyinaa. Yɛn na ɛyɛ demonstration no, meka mmerante hɔ no bi ɛna ɛyɛ saa demonstration no tie. Ɛyɛ Nana Buipe Jinapor the Second, wɔn na ɛyɛ ahene wɔ Buipe ha. Anam sɛ yɛka a wɔntie nti, anka asɛm no atwa. Fulanifoɔ bi aba ha ma wɔdi asase no bi ama wɔn, bɛyɛ 75 acres nyinaa na wɔdi ma wɔn. Wɔdi ma wɔn no nso na Wotu saa baabi no din sɛ Mande. Wɔse ɛhɔ na ɛyɛ Mande. Mande no nso so no, woba Gonja kasa mu a, ɔhɔ na ɛyɛ yɛyɛ ɛɛ yɛ nana mo nyina ɛɛ yɛ nana mo firi ba bɛbɛtena Gonja man so. Nti ɛhɔ yɛ din kɛseɛ paa ma ɛɛ Gonjafoɔ. Ɛna wɔkɔtwaa hɔ ma Fulanifoɔ a wɔdi saa din no too so. Na yɛse Wɔ wɔ wɔn wɔ wɔn wɔdi saa hene no sii so na yɛ yɛse yɛmpene nti saa sere a Fulanifoɔ deɛ yɛne wɔn nni ntɔkwa biara wɔ Bupe ha yɛne wɔn te dada ɛnyɛ sɛ yɛrepam Fulanifoɔ anaasɛ yɛse yɛmpɛ Fulanifoɔ wɔ Bupe ha ba adeɛ a Bupe wura pɛ sɛ wɔn yɛ ne sɛ wɔdi saa asase no rema wɔn ama wɔn abɛtena hɔ as wɔn capital town ɛna wɔdi saa baabi ni ee. Tu tu sɛ Mande ɛna wɔsi ɔmo ahene Fulani ni baako wɔsi Mande wura no de asi no ahene wɔ hɔ nom ɛna yɛka ka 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 wɔsi wɔ wɔ ɛɛ wɔ wɔntie yɛ deɛ yɛpɛ firi Nana sɛ wɔngyi saa asase no ɔmo pɛ a ɔmo bɛtɔ plots wɔ Bupe within Bupe na yɛn nyinaa ntena within Bupe no na wɔ saa ahene no a wɔdi saa Mande wura no ama no na anka Woi wɔ wɔn koraa no saa hene no yɛnpɛ sɛ wɔdi bɛma Fulani ni nka wɔnyi saa hene no wɔ so ɛhɛn yɛmpam Fulani foɔ ɔmo mbra mmɛtena Bupe but sɛ sɛ wɔnkɔtwa ɔmo nko ara asase ma ɔmo sɛ ɔmo ntena hɔ as ɔmo capital ayi ne deɛ na ɛsɛ yɛnte aseɛ Ɛnyɛ ɛno nko ara nti na yɛyɛ saa demonstration no. Ɛnam sɛ bɛyɛ factories bɛyɛ mmiɛnsa nyinaa wɔ kurom ha. Savasin wɔ hɔ, wɔyɛ cement. Ɛna Volta Lake nso wɔ hɔ. Ɛna depot, ɛna shea factory. Bɛyɛ about four companies nyinaa wɔ Bupe ha. But wobɛduru Bupe ntam ha a, wonka sɛ bi a biribi koraa saa wɔ hɔ because yɛ. Yɛnhu hwee a wɔyɛ wɔ kurom ha. Yɛnnim sɛ, sɛ wɔtua sika ma ahenefo o, sɛ wɔntua o, sɛ na wɔyɛ wɔn adwuma no wɔ ha o, yɛntumi, yɛntumi nhu. Because wobɛduru Bupe ha a, mfuturo a ɛwɔ ha, yɛnyɛ nsuo nnom. Yɛ, yɛnam fam a, ɛɛ, wobɛduru ha na wo nan yi mfuturo, wobɛka sɛ wonam eyi, eyi so. Ɛna yɛse ahene. Well, wei deɛ emu ayɛ clear. Wɔn asɛm wɔn ka nyinaa sɛ wɔn nkaa sɛ wɔn ne Fulanifoɔ no ntena. Yɛkasa nyinaa wɔn ne Fulanifoɔ na teɛ. Na sɛ wɔn hene ɛhyɛ dɛ atwa special place ama wɔn so wɔn nkɔbɔ wɔn sese wɔ hɔ no na yɛde abirempɔn dini ato saa beaeɛ no so no deɛ wɔn sense danger sɛ daakye biara no new generation ɛbɛba no saa Fulanifoɔ mma ɛbɛsɔre sɛ adedie no wɔn nso ka ho bi. Nti ɛbɛyɛ anka wobi wɔ wɔ sika no wato asase nkɔba sɛ yɛate community ɛyi ɛɛ simple ɛyi community bi ama wɔn sɛ wɔn nkɔtena mu na yɛde abirempɔndin nso ato wɔn so ɛkyina bi generation wei na koguo no new generation bɛba no wɔn na wɔn ansua adeɛ yie na wɔn nso ɛbɛpere ahenni no bi asɛm a nkurɔfoɔ yi kɛn kame yɛ sɛ me me deɛ ɛtɔ ma som paa ahoma no so yɛ halidu dasmani bɛbɛn na salamu alaikum. Walaikum salam Ali. Ne mpom te sɛ me nua. Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Ee bɔko o bɔko ɛde ebie wa. Hmm Ali ɛne asɛm yi o. Ɛ asɛm o ɛ ɛ nipa awu deɛ. Nipa awu. Ee bɛyɛ sɛn. Ɛɛ nipa bɛyɛ sɛ nson deɛ wɔn awu. A ɛnna me mepɛ wɔn a wɔn apirapira nso ahwɛ. Hmm wɔn dɔɔso sɛn wɔn a wɔn awu no. Ɔyo ɛ ɛ ɛdeɛ paa na wɔn de yɛ wɔn saa atu anaa sɛ wɔn kura nkonti maa. Ɛyɛ atuo. Bɔ yɛ mu, wo na anim asɛm no kɔ farabae. Yɛtie o. Meda ase Ali. Uh, sɛ yɛka bɔkɔ asɛm a, ɛyɛ asɛm dada yi ara. Na ɛnyɛ sɛ bi a akorɔmfoɔ anaasɛ armed ɛna atoto tuo ɛna ɔmanfoɔ binom wɔn apira anaasɛ wɔn afa mu awu. Na mmom sɛdeɛ yɛnim no sɛ da ne da nyinaa no, bɔko ne ne mpɔtam deɛ ɛba no sɛ ɛyɛ asomdwoeɛ a, ɛyɛ ɛyɛ adeɛ a yɛnya ntumi mfaa ne ntɛm pa mfiri ayɛ. Ɛno nti no, ɛyɛ asɛm dada yi a da no nyinaa ɛyɛ Kusasefoɔ ne Mampusifoɔ ntɔkwa yi a ɛgyina mu na dada yɛ wɔn a na asɔre, wɔn a na asɔre no. Ɛno ɛnna no memenda yɛwɔ hɔ ara na ɛnya ne nteɛ sɛ owura bi a ne fie no bɛyɛ sɛ aduosia ha ɔkɔ no yɛkɔ akɔkum no ɛwɔ ne fie. Na ɛno ɛna ɛnam so ma atututoɔ hyɛ ase sɛ wɔtoto ɛnna no memenda no pete awia bɛyɛ sɛ. Dɔnkɔɔkɔ nyinaa deɛ ne Bɔko nhyɛ da nyɛ dɛ koraa ma wɔn to tu sa ma adeɛ kye Sunday na ɛnam so ma nnipa bɛyɛ sɛ aso a meka sɛ mu afiri mu a nnipa wɔn a wɔfirafira aso no yɛde bi kɔto ɛyɛ Quality Medical Center Bɔko ɛna ebinom nso yɛde kɔ ɛyɛ Zebela Hospital, ebi nso yɛde wɔn kɔ Garu Hospital a wɔn nyinaa nso gu so gye ayarehwɛ. Ɛno nti Ali wobisaeɛ a ɛyɛ Bɔko nsɛmsɛm dada yi a Mampolisfoɔ ne Kusafoɔ ntɔka no Ɛno na ɛsan ma no home bio a ɛnam so ma saa nnipa a meka ho asɛm yi, ebinom awu a ebinom nso apirapira no. Ali. Na ɔpanin a obi kɔdi n'awuo yi a ɛkɔfa asɛm baeɛ yi, wɔn wɔ fa bɛn mu a? Ali, um, yɛn nhwehwɛmu no kyerɛ sɛ ɔno no, uh, ɔwɔ ɛyɛ Kusasefoɔ afa. Ɛno nti no, uh, sɛdeɛ medi ka kaeɛ no, ɛsiane sɛ asomdwoeɛ nhyɛ da nni hɔ ko na ɛyɛ ntɔka gyina ɛyɛ kosakra ma mpo sɛ yɛte sɛ ebi a yɛkɔ akɔkum obi anaasɛ yɛkɔ akɔde obi yɛ akɛkɛdeɛ na sɛ ofiri ɛyɛ mampurifo afa anaasɛ sɔfo afa a na ɛsɛ afa baako nso pɛ sɛ wɔn sɔre na wɔn nso ɛyɛ dɛ ɛte ka ɛno ɛna ɛkɔ faa saa oye ne ne baeɛ no a ɛnam so ma nnipa dodoɔ no ɛde ɛhwere wɔn nkwa. Na wei no wɔte ne baabi ɛdeɛ bɛn na ɛkɔfa wei no baeɛ no dɛ yɛ a obi kɔdi na wuo no mpɛ sɛ mehunu kɔ asɛm no ate akɔda ɛbaa ne sɛ na wei wɔn kɔ atake saa mampurusini. Ali, asɛm no nte nkɔdaeɛ, na akɔyɛ sɛ eh, wowɔ akyiri a wohu ne sɛ ate akɔda. Na mmom ahinya kakra na na aba kakra, na nea na akɔyɛ ne sɛ eh, eh, akɔyɛ sɛ eh, eh, yɛato ɛhyeɛ na ɛsɛ mo a mo afa wei no ma mo nkɔ ha, wo mo nso mo nkɔ ha. Ɛno nti no na ɛsɛ obi a ɛbɔ no ɛbɔ ban. Ɛni sɛ woyɛ mistake na akɔtɔ afa no ɛfa baako mu a na wɔn nya wɔn nyɛ dɛ wɔn de wɔn bɛkyɛ wo. Ɛno nti no akɔyɛ sɛ wɔde ntetɛntetɛ nti sɛ military no anaasɛ security no bammɔ no ɛho ɛso hwɛn kakraa bi a na ɛsɛ wɔn kɔ akɔdi bɔne. Ɛno nti nyɛ sɛ bi a na ate akɔda ɛna biribi bi akɔ abɛbom ɛna wɔn akɔtra na wɔn ate saa no, na mmom ɛda so wɔn adwene mu sɛ wɔn nya bɔne a wɔn bɛdi. Nti no sɛ military anaasɛ security no ɛgo wɔn ho kakraa bi a na wɔn nya kwan awura afa baako mu a na ɛsɛ bɔne na wɔn bɛdi. Saa na akɔ akɔyɛ. Eti wei a papa yi a ɔkɔwuiɛ yi, ɛhyeɛ bɛn paa na ɔtrae? Ɛ mistake bɛn na ɔyɛeɛ a nti wɔn akɔku no akɔ asan akɔfa asɛm yi aba? Meda ase, ɛnyɛ ɛhyeɛ na ɔtraeɛ, ɔte ne fie anaasɛ ɔwɔ ne fie. Na sɛdeɛ mekyerɛɛ no, ɔmo ntɔkwa no sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ wɔ ha no, akɔyɛ sɛ ɛyɛ target. Enti no, yɛsusu sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a wɔn no ntɔkwa no, wɔn ho ɔden wom paa. Ɛno nti no, sɛ yɛnya wɔ a na ɛsɛ yɛyi wɔ afiri na ɛsɛ wɔn kwan awura mu. Nti no nyɛ obiara kɛkɛ ɛne ɛsɔre a na yɛpɛ kɔku no. Nti sɛ yɛhu sɛ wo no ɛɛ wodi mu anaasɛ wo wo no wowɔ woyɛ nipa bi a ɛɛ ntɔkwa no wo woka woka biribi wɔ mu anaasɛ wo wo ho ɔden wɔ mu a. Ɔyɛ ɔyɛ influential paa. Aha saa na ade no akɔ akɔyɛ. Enti no nyɛ sɛ bi a bɔne bi na wɔadie anaasɛ bi a ɛɛ biribi ɔkɔtɔ wɔn kyim ɛnte saa. Ɛɛ nhwehwɛmu no kyerɛ sɛ ɛyɛ ne fie na ɔkɔɔeɛ ɛma ne ba koraa ɛka no koraa no ɔno nam so koraa nso ahwɛ no nkwa. Ɔmo no hɔ ara no ne bra no pira a yɛma yɛde no kɔɔ hospital nanso no ɛɛ nnora yɛnya no nteɛ sɛ ɛɛ abɔfra no nso watoa n'ano wɔ nseɛ do. Enti no ɛɛ saa na ade no teɛ wɔ ha sei. Ɔpanin, ɛkwan bɛn na wɔfaa so kuu no? Mesan ma m'akwaaba de ba Attention TV so. Nsɛnsɛm wei ɛsɔreeɛ no akyɛ akyɛ yɛ ahennie ho nsɛm a ɛsɔree ɛwɔ Bɔko ɛyɛ yɛ papa ɛyɛ former president ɛpɛn so ɛbɛ sɔre sɔree ɛyɛ bibi saa yɛ Kofoɔ abrɛ so ɛyɛ John Agyekum Kofoɔ ɛyɛ former president me nana ɛpɛn so no saa na ɛbɛ startee yɛ neɛ Bɔko nsɛnsɛm aa nkyɛ sɛ ɔtumi yɛɛ bibiaa ne yɛɛ ano kyɛ sɛ Ano yɛɛ deɛ bɛn? Ɛbrɛ ase na yɛante bie mu, ɛna asan nso ama ne homeɛ so. Wei deɛ, nea ɛrekɔ so no deɛ, yɛdwen ho a yɛnte ase. Wei koraa deɛ, ano ɔden ankasa. Yɛ dwadifoɔ akɔ edwa akɔdi wɔn dwa, wɔn ba, nkyɛ sɛ wɔn ti etuo tutuo, gbɛɛpuopuo, nkyɛ sɛ ebi da fam flat, ebi nso so redwane akɔ akɔfa yɛ sɛ ɛɛ kaa, ebi nso so retɔ nwura mu, ne wɔn yɛ wei nyinaa ɛyɛ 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 abofono. Sɛ wate ase, yɛdwen ho a yɛnte aseɛ. Fulanifoɔ yi, adɛn? Adɛn mopɛ sɛ mogye kuro yi yɛ deɛ bɛn ɛbɔ so wei deɛ yɛsrɛ mo ɛsɛ community foɔ no kyɛ sɛ ɔmo hu nea ɔmo nyɛ ɔmo ho wosɔre kɔpɛ biribi a bɛdi ɛnyɛ sɛ woba yɛ tuo ɛna woba bɛhyia ɛwɔ ɛkwan so yɛ maame mmerewa no hwɛ the way a na ɔmo tu ammirika teatea mu ɛyɛ wei police foɔ korɔ nso so ɔmo baeɛ kyɛ sɛ biribi ayɛ deɛ bɛn abu afa so abu ayɛ dɛ kentam wei deɛ yɛsrɛ mo ɛman mpanyinfoɔ mo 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 nyɛ biribi Ɛyɛ yɛn ara yɛ papa Nana Addo Dankwaa Akuffo Addo wei deɛ Wo mma, yɛsrɛ wo, yɛrefrɛ wo, Bawku nsɛnsɛm yi a ɛrekɔ so yi deɛ, fa wo ho gye mu na nneɛma ntu. Na Fulanifoɔ ateetee wɔn akyɛ, kyerɛ sɛ wɔn na ayɛ sɛ kuro no wɔfa de ayɛ wɔn ho ne ahe ahensɛm. Ahensɛm yi deɛ, ɛwɔ sɛ wɔtena ase na wɔhu dabi wɔbɛyɛ wɔn nneɛma ayɛ dɛ bɛn. Afa a ɛyɛ attention TV so na mo ara mo piesie mo dɔba baako pɛ Nana Tile na merebesebese yi nsɛm no na meregyaa mu sɛ ogya ne fire for fire na meretu gu wɔ attention TV so de ma mo. Ɛyɛ Christmas yi a yɛkɔ Equinvasti ɛse nkwadaa ɛbɛdidi mmɔborɔhu ɛbɛdidi agyanka asɛm ɛyɛ mmɔbɔ agyanka sɛ hmm. Wo mmua no a ya na wobɛka sɛ ɛkɔm yɛ kɔm yɛ ya papa wo nsu mu ɛretwom. Quinvasti number no na ɛredi ahim wɔ yɛ screen no ase no. Pɛki Quinvasti number no na frɛ no. One cedi, two cedi, five cedi deɛ wobɛnya biara wodeɛ fa sɛne Quinvasti. Wo nneɛma no sɛ wontumi mfa mmra wodeɛ frɛ no baabi a wɔ biara wo location you just tell us then she will come for everything and you want to give it to the needies. Nti yɛpa mo kyɛw momfa mbra fɛfɛɛfɛ. Makra mo dasɛnɛ yɛsan ɛbɛhyia wɔ Attention TV so. Medɔ wo nso Awurade na ɛdɔ wo paa.